To be Woho eye ama wetuma oh olanimu to be hey Ose embra wo hia fa kono hon kronkron arabe seneti arafo se ni peja se ni pa fa wo he se ni pa ku woni masi e kan se wo ne fa ho na se wo krifa me se wo krifa o wadie na esan se tie o so na wo bra die na so e ja na wo ka kire Abraham na o pese o hye Abraham bo sambi na me de maka no ese se me ma ne pe
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ẹ̀dẹ̀ yẹn mi ase wọ adekasi a wọ́yẹ máa ń yẹ. Sọ̀rọ̀ na alẹ́sọ̀kú máa fún ebusua ẹ̀rọ ọ̀sùn paa. Ìdí adọ̀ ọ̀sọ̀ọ̀sọ̀ yẹn náà sisi ẹ̀dẹ̀ yẹn mi ase wọ ní àwọn ẹ̀yẹ máa yẹ. Ẹ̀múra yẹn yẹn ní firi mu ebusua ní firi mu ní ọ̀fà yẹ papa firi mu. Onyame akɔ yɛn ho ɛyɛ kan saa from atenten mu abe abesi na wɔn biara ntwa bi so biara ɛno aseda yɛde yɛn nyam kopɔ amen. Onyame san kora yɛn so ebisadeɛ ne ɛnyɛ ɔyɛ nneɛma bebree ama yɛn etumi nfa n'ase deɛ yɛbɛn asɔfo nso ase ɛne asɔre ma nwura kuma a obi di ma yɛn fifi ada no ne yɛ bɔ mpa yɛ so nyakopɔn ti bi mu ma yɛn. And I'm a pipe or it's you, I'm sitting with my mind. And I do a bibia fair. And that's why I have a say, here, penny for your penny chance. Penny for when we start, any penny for now. We now say, a fiasco, and mask me. And I'm a salesman. You're pretty sure you've got a question. The best thing I saw from pipe or any room, dear, and I'm a farmer with your money. Enter your sheep. Na bibia ye pɛya e nyinaa sɛ Awurade na ayɛ. Akokoko kukuruku na mo ti sɛ asɔre ɛdɔn kɔ a na tokumafo. Oye na busua agona royal family na wɔ na ne esane bɔmisango ɛne ne yere okurafo nyina ne kyɛn sɛ nyina na bɛbɛ ware no. Okurafo nyina ne kyɛn ne na busua nyinaa kasɛ asida ɛnkamu nyinaa. Sisi yɛn nso no yɛkuta bibi kakra a yɛntumi kasɛ yɛba asɔre fie Bible sɛ yɛba asɔre fie ɛkɔ saa ɛsɛ obi tutu to hɔ afida nso so na yɛba bɛde nyame ase a abusua bɛdwene ho na deɛ sɛ ɛfata a yɛsɛ yɛbɛboa asɔre nifo yɛbɛboa nyame ka nyinaa yɛda mo nyinaa asafo nyinaa ase da mo ase bebree. Oh no, there's no one vision.